Dealers Association our Ghana member any woman de no ten woman trying to some reform says CSHDS woman na sabre de woman fi woman say ade chere Ghana ban one mu buafu no mo se no omo fi ane nyese bia omo fi ni say akeke omo san twere wono mo Akoma FM 87.9 abane pese bia opese wono omo edi kotoma mhwoto agro sa agro no so de nyago pa wa hwe ya woni bete no na woto ho nyina guo se ya popra amane a omo se omo nyankra bi se aban no abani tirimu pase enoma bia yekra edi firi nkofo nkro so eba Ghana memu ase ya eno so akwakoye de fani se fosu no omo ena tasaban pese bi wakasa no oditia pese e bekra se no mani biem abepiem o Ghana memu ha na yakasa second hand ayegusu no a ne titiripa ne de yeyusu no ewo ye fiefie awodo mu no ebi eye TV television edu bi se ya na fosu dia mo ta krabo se container ebam se no ma behwie e de gu krom wa ebi eye iron afa rice cooker ne ho nkro no ba ebi kwa de fansa fridge sa sukwachi adaka yi enye nyina na ya na etaye mu no ebi kura de fansa computer ye bi mu fansa bi a eye computer yi radio awodo ene no ma bebrebe ene omokra edi firi nkofo nkro so ede ba Ghana memu asei no mo so mate sa ba ne pese obra se da be ya omo konkofra enkokra bi na de bi ombekra mo no ede aba aban ne tini po ene de enti a opase bi oban ne a omo so mate sa ba ne se an se makwan e ma mo kosasa mo kofa sasa kan goose ne ba sa fo sinioma na aya na se voltage no e wo so enti de bi adane ye ne ayusi no aya na tate ye bebrebe ye bo ka ne ade ebi mo krampo na enye papa enti ye de beba ne sesi ana sai ne yakohwe gu ba bi enti aban ne susi se engura nko a omo ka so mo tusa na mo no abande a on edeba ena concern for se hwe aban adade ne ha no wo mo ntiasie ne ema ban emfa tabo entoso ne wo kyena ka ho wo mo gidi e passa saban no wonim na bi o he na adwene se wo brasa de no a ene ekrom asei amanfo bebebe wo mo dwuma na bebo wo mo o mo se di aban de nka kora ka se wo mo fidi a wo mo kakra di from no ne ebe pie wo Ghana memu ase no obeba na tese atwenkane ekese na se ewura nkon no betu ogu Ghana memu ase no penifo se da bi enti sa ba kokra na ansampo no be kra sa mfidie no efra mo no ne abepie mo Ghana memu ase no omuduru airport ahono mu a empenifo so hwe ansampo na bi o mama kwan emom de aba fom ema ye ne ye pese kotobi no yakwa kotobi nti saban ye na adwene se wo de tabo etoso wo bane padi a emu om ne wo kyena ka ho opani Daniel Asare wono ana eye president Ghana memu ase nyina edema concern second hand dealers association ekuno no tusa na mo no abande a unemployment rate oyemhwe ye current situation o mayemhwe ye current IMF IMF let's say IMF no so say limit condition na the unemployment beside and is aban ka say odi energy commission for anamon tu ayen de ehun say omo anye good research na mo anye de ayaduma enipa more than 200,000 yen aduma ebebo yen eno akire no me awo akire kra ye consumers eno so eyade a eno ye ne eyade a ebebre oman Ghana na ifite oman Ghana no yade tono eye cash yade tono abofo niam na omo tono high purchasing ye de free nti eyade a energy commission any MPP abai cash omo koso edisa na mo na ba omo twinsan enimani mu ya omo ka se omo de sa na motuo no eba ba ye dwuma enya ade ebeboa ebe ya aban no hwe se obetime asese na adwene fa se mpanifo se ekurase waka wanweye anya sa paade a enya de ebetime aboa esan sei aban ye hyehyɛ ye kroma ye dene kroma ye hye ene pese epiemu ewo IMF enti se wokɔ no ne nyina no aya ho kyire ntira oye wadwene se wudi wenso ba wonum a wo mo ye sa adwuma no omo twam be se mpem aduonu ewo Ghana memu sei enti eba ne sa de e be dan ene omo so enya bibi kakra ne omo yere ene omo manom enso atima kodi kroma ye hye enti adesrede no a ene omo gusu a wo mo ede esre Ghana ban se sia no wo hwe se obetimi aba wonsira ba mu opani ayete ne nkan ne din ene Daniel Asare oba Ghana memu ase ya wono ena wodom nyina no se national president be kire ku a when didn't concern the second hand dealers association of Ghana na penino e de ba ko bi etato se na moma yentie no so na ene kwan ya mudina so mo bande niema no enya dia ye gitumu a eyeye se o mo ni scientific proof bia o mo gina so se o mo bande sa niema aduenu no e wo bra o mo ma yemfa sa niema no emma o ma yi mu
deɛ ka ho bio nso Akoma nipa yɛ FM adwuma no 87.9 ɛbu Kumasi. nationwide ɛno nso yɛade a sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo twa saa nneɛma no mu a ɛde ɔhaw kɛseɛ bɛba na deɛ twa toɔ koraa yɛ wɔyɛ nipa yɛ nipa dodoɔ a ɛtɔ saa nneɛma no ɔman Ghana mu nipa ɛtɔ nneɛma no ɛboro 99% because kanea yɛ sɛ ɛdan biara no sɛ kan ha electrical appliance wɔ mu ɛnyɛ fie biara mu ɛdan biara sɛ kan ha electrical appliance wɔ mu nti ɛyade a sɛ aban no ka sɛ ɔkɔ so na sɛ wɔde saa anamontuo yi a energy commission foɔ no atuo no ɛde ayɛ adwuma a ɛde ahokyerɛ kɛseɛ paa ɛna ɛbɛbrɛ Ghana man nyinaa. Yo, enti sɛ woba ne mu krata no so sisi ya ɛwɔ Akoma 87 na bra no ka wo de bia bɛka na wo so ba mu so hu enti woba eduru ba bi kra na ba na adwene sɛ wo mu bɛsɛsɛ sa su kwakye adaka ne bia enkofo yakra ɛde bantu ba ye no ɔmde hama asimo yi we sɛ otimi sɛ I don't fancy kro hama ne bi wodi sima sɛ dwese sɛ gaw wɔn mu dwidwa no sansa aba no empese ɔmo bɛkra saa force nyoma no abɛpiem wɔ Ghana mamu asɛi wɔnom se yɛni abere kɔmo te ase nyie na nyɛ saa paade a ɛbɛduru baabi na kɔm ɛna ɛbɛtumi abɛpiem mu ɛde ama ɔmanfoɔ Adehye yɛtoa ensɛm no so na otumfoɔ sasa mo hene panyin ɛyɛ nana